Sabe na Kumawumanhene. Na Kumawu edi de apemso. Adofo ahia ye kana se no abin papa. No yobia no abin tina. Aye edi nipa ye adofo. Ahia no jese wabin. Adofo abin ahye. Wabin ma wabin. Yemo bibia kwaba e de ba Nyansapo kasafoni so wodi yeso se yesane no badwemba ene yewo Kumawu eye barima fie ka barima fie na meka Kumawumanhene eye na himfie ene ewe ene ni nan se ene ena eye papa meka papa eye afasha se bi okumawu a amamra ni amane ye kwan so free titikantiitiri ena na anum so to ho aye papa Nantwie afashe ene ena mfie du wotwe atwamu ene yade pa ho ntoma abema safotwenbo akodi odo o maame na se wamponsa Kumawu konyasofo woni na ne Kumawumanhene ye ka bomu ya pa ho ntoma ama wiase nyinara ehunu se afashe bi eti sei so ewo santememu ewo Kumawu eti ene papa Nantwie afashe ene ye pa ho ntoma ewo Kumawu barima ahin Afashe no eye Kumawumanhene a na sa abre wote so ye frɛ nana adofra ohye no no abin ti se eja ekeja se bi obi anim eja sanama kora no na wabin chesa ekoba se titibrem no na akokon na nananom omo de prince ase atu ye nkonwa ho nana adofra ohye obo modin nam se no wabini nti o hihye sa afahye se wo de hwe ne mrante ene ne maba emanka ho emema omo akokodro na omo ahofama se eba se yekosa omo betimi akobi nana adofo ahye no nam se na ye Kumawumanhene a wo akokodro kase eni no ba se aboa e friend se Nantwie Nantwie e ka Nantwie a Nantwie a ne hono se kokko kakra no sa Nantwie no ena nana no o hihye se o de be hye sa fa no enti Nantwie no ekum na okuma na ne mrante a ye twahia ewo sabi Kumawumanhene no na sabi wo mo enyina ba ebia no a wo ehihye sa afahye no ti wo mo bɔ no ma titibrem no kura de na nya ma na me se me ka se wabia hye enti uhwa ne nipadua no a wogina hɔ no a utum se be ma ne gina hɔ yi eniti oye ne se enam no ana aboa no obedika akwa kotwa bi tom kokotwa bi a twawie pepepa na emrante no e de sikai sabre titibrem kra de etuo kra de tum paw na se hihye se obekosa eniti ye tu ni tu ahodo ni ensikai dika na abu ye twawe na abu ebre koso no aba se ye be yusu ema na se aba ne nyesa ba hu bia eye papa na ase ho no mu dia dia friend papa tie no bi ena na yitwa
e de amane no te mrante no ye ne na omutwa adubro sɛbi ɔyenkɛseɛ nana adoforo ahye no enti na ba sɛ enam no ne mrante ɔpɛsɛ ɔhwɛ obia ho ɔden a sɛbi sɛsa no eduru hɔ ne yɛ kɔ a obetimi akɔbie no twitwa boa no bi na edi agu kukuom kukuo kasiem na kukuo ne edi gumu a na yɛtutu fom kanko saa na ɔde aboa no nyinaa yɛtwitwa no nyinaa gu saa kukuo no mu ti kukuo no ejanim janhyase ba bia ubehu an sɛ entutu ofiri mu ba na abin se ya iso ta ho abin tututu saa ti yɛ hɔ no na saa mmerɛ no mmerante no ɔno saa mmerɛ bɛma nana adoforo ahye no watwa bi ahu ɔno na ho ɔden a ɛwɔ sɛ ne mdi kaka yɛ sɛ saa mmerɛ yɛ tututu yɛ twa ne ma nso bia no ɔnte ti no nim sɛ ɛsa no wɔn di anim a wɔde ne manfo ɛkɔ nti nam sɛ mmerante no wo nso so wobɛhwɛ wo ho ɔden na wabɛhwɛ wa obosi sɛ ɛko a yɛkɔ yi metimi akɔ bi ampa nti saa enam no agu kukuo no a fra so fram no wode wo nsa bɛkɔ akɔ hyɛm wode wo nsa kɔ hyɛm pɛ kɔ saa bere enoma a wode kɔ akɔ nsekai bansere ne nkabere nyina gu nsa benkum ni nifa nyina ba bia pɛso de bi tu bia ne hyew na wokɔ a na do nsa kɔ hyɛm ne hyew de a ne kyerɛ sɛ sa no yɛkɔ bia wokɔ bia enye yi wokɔ a womma na do nsa ne hyɛm na ahyew ntimi anka sɛ wi na hwa ne kyerɛ sɛ wonso so uji hudi sampa betimi akosa ne bia mana yiye enam saa we su saa nana enam saa we so nana adofo ahya me kan na kumo saa bre kra ne na mai tina ote robi a efre no apem so saa na kumo ye frɛ sɛ apem so ye ho na sabi ote a we kumo hene no enti ne ba ya ne sɛ nana adoforo ahye no hyehyɛ sa no na ekoba sɛ obi ba be ka sɛ bi nana kumo hen ne manfo enti nan sa kukudu sɛm no a wo ma ya obi agye no hudi sɛ obetimi akosa no nti ɛyɛ afram place nsase kakraka da ho ni nyina oba sɛ na ɔhen bi te hɔ ɔyɛ guan ni yɛfrɛ no nana atare fram no na wabin yi wabin te sɛ sɛbi nana adoforo ahye no pɛpɛpɛ enti ɛba saa no nana african ɛna sɛbi kɔkɔ toa ɛsa no a na ɛda hɔ asase kakra yantam no na sete hɔ no nso so no na obi ne woko a wɔfa wo nipa no nyinaa na odi so a wɔfa wo nipa no nomu wɔfa wo mu nomu na asase yantam no nso so ɔyɛ sa ɔpam wɔ mu na asase na ba bɛyɛ sɛbi wodia nti sɛbi asase kakraka a ɛda hɔ ni nyinaa no asase kakraka no ɛda hɔ ni nyinaa no ɛyɛ nana african ɔhene african nana kofi african wɔno na ɛyɛ nana adoforo ahye de ni nyinaa akyi ɛyɛ asase kakraka ɛda hɔ a meka ho asɛm no wɔn na kɔ to a ɛsa kɛse a na ɛda hɔ a sɛ ɔkɔ no te ba saa no wɔn mu a yɛahyehyɛ a wɔn atwa na twe no na wɔn adi nsa kɔ num ni atimi ayi enam ne bie no wɔn nyinaa ɛka sa no ho na wɔn kɔ ti na african ofiri hɔ ɛsa no mu ofiri sa no mu no ɛyɛ nana chuba kodia saa bre no na bɛma no nyameto sɛbi ebru sɛbi ɛson kuma konya ho te ko ba sɛ nana african firi ya bɛma chuba kodia bɛ to aso no ana bɛma nana chuba kodia ba ye no oba bɛ ye bɛ to akon no so ɛma ɔpamo nana teri from no wodi ni sunkunim ɛma wɔkɔ twa ɛsofraw ɛkɔe na sɛ no wabie ni ntino
even in crop wa no mba ye ni nyina no wo mu twa suo no mu dumi ka koi to kanti e ma sebe denchem pa bai na ohuta na chiri na wa twa suo fra wo koi e ba sa no ne nkrofo ni nyina dwane ko nti asase no e be ye sebe na Kumawumanhene asase enam ekon ne akokrodu samu a na amensam a omudi ya omutimi gye nsase no eno ma bebre wo ho a wo mo fafiri esanu mu e de bae enti wohwa sabe nana moyima abamon wo mo fa ne sanu mo de bre nana hima sabre no nana a no te akonya so efre nana te champon efri nana te champon epenso sisa na ade na tena ho abesi sabre a nana se 1.5 moyima ehweso eno mani bebre na yentimi nka enkon bebre na ebasa no enama kokoro disemu a sebi nana twebo akodu ayeye no asase jantam ni nyina be ye sebi kumodia asase jantam ni nyina be ye Kumawumanhene ne dia enti asase ne be ye ne dia no ba se nipa owu okra na ni nipa ewo ho na so na Kumawumanhene na ne dia asase ufiri hin na ufiri hin kra asase no wo ho se Kumawumanhene wako adi nkunim enti asase ne ye sebi ewu sebi son na asase enti asase ni nyina be ye no na trese ansana be ma tuba kodua obesi akọ sebi dengira kon ya hona yenko ho na ne ba ye ne se sa fashe aye papa Nantwie akukrodu samu a ye nananom ye nana adofo a hye ye no ebewie be ma tuba kodua so no omo hye mfie mienu bia aye kwaside atwato no tosum yenu no afi bia mu no kwaside tosum yenu no ani ye hye safa no eduru ha hono na eduru ha mrante obia hwese wo ahoden a odi bekwa akotwa sabi enam ne bi enti afi die aye 2026 yi bema nanahima ananu trankonya nyina abwa se afi 2026 yi March 15th sada no ena da no pamponso kwaside tibema mekire ni mema sem ama emrante a sabi wo mo no tete wo na asema na meka no so wo nim se wo akokoduru a ubetimi akotwa na ni bia wo agira ho no atamaso a na kire se esa no ubetimi akobia mpa enti na nan no hyehyɛ saa afahye se ye de pre akokoduro eni mpuntuo ade ama Kumawumanhene ama enipa ewo mo nyina pro ye ni asundwie ene ahwehwe ene ye nkwasa biom but na nan hyehyɛ saa afahye ne se ye de bekɔ esa nya kire ye ho den ni tumi ni bibia ye wo na tumi ni nyina no sabi na Kumawumanhene ena tumi no ufrase ene ka sabi ne mafo nyina Appiah afahye no esisemu kakra bebre abam anse na wiase ko nanim kakra Appiah afahye no ewo enoma be ma na ahima ene Kumawumanhene panimfo ahyehye fa Appiah afahye no ho enitina ene ye wo ha be ma da na die ene na ahima amanse nyina hu se Appiah afahye no aye papa Nantwie no se na ekono amati eye 3rd March sada no na sabi yefri dimadi na ase eye ebetintre yampom ebenante afa besoro bodomase saa de ababesi sabi krodu mu ha enti yebe work nti wo de yebe work nti mi de enti sada no eye ene sepa eyi hu wi a t-shirt ni bia ho timrante no nananom ema mpanimfo mu nyina obia bepa t-shirt ni bia to na sada de dura ye 3rd March no ye na be hefo ko no obia wo hwe bia wa hwe ka bu kama na ye de ko enti media for mu nyina mo ba no mu twa photo ni nyina na mo hyehyɛ bi am de aboa na nwumre no eye
papa yɛtwa ɛyɛ yɛntwa biemu a ɛnɛ bɛma ɛbɛsa twa yi ɛyɛ 207 ɛna yɛtwa papa no ɛho mfoni sɛ no a sɛ moba mo a moba akwasidɛ no ne ɛwɔ bɛma conference hall hɔ no bɛma yi afi na asɛm no na no ɔden yɛnso so ɛmfa mbɔ saa ne ɛbɛyɛ no nti saa film no yɛbɛyi no janta yi kɛseɛ wɔ lorry station hɔ ama obiara ba bɛhwɛ bi nti wɔn mu a ɔna saa berɛ wɔn mu tumi baayɛ ɛne nanano ano wɔn wɔ hɔ nyinaa obiara bɛhu sɛnea ɛsi teɛ yɛnu firi hɔ a ɛyɛ efiada 6 no ɛyɛ fofie ɔhen nanan mmaa ne nananom yɛbɛkɔ dente shrine ne aba papa ase yaba ɛbaa mu na amaneɛ a ɛfata a sɛ bɛma ne nan ma ne nan yɛ no ne ayɛ afiri hɔ yɛno etwa mu a na wia no a wia no kura nu ɛyɛ bɛ du baako ebere mu no ana no du fa ebere mu no ɛyɛ football competition a ɛyɛ yewura santama ɔne na wɔn hyehyɛ saa deɛ no ɛno so wɔn bɛyɛ na kick off no nso so ɛyɛ bɛrima na bɛyɛ kick off da saa da no yɛkɔ 7th March no a ɛyɛ 7th ɛyɛ symposium a ɛbɛyɛ bɛyɛ Tobacco Dua Secondary School a ɛdin a da soɔ ne sɛ bɛrima Tobacco Dua asantema bɛrima nti ɛnoɔma akukuodu sɛm a meka no abakɔsɛm kakra bi a meka ɛno mu ne sɛ ɛyɛ ahofama ɛne akukuoduro a sɛbi bɛrima Tobacco Dua di yɛ no saa da ne ho asɛm ne yɛbɛka afei yɛkɔ Sunday na nti kwasi ɛno nso so no ɛma a wɔ kuro dua mu ha nyinaa ɛfiri bɛɛ no numu anɔpa no ɔmbɛto adwom akɔ sɛbi ko abɔnten so baabiaa atwe emumumu kama nti bɛrima ahyehyɛ nneɛma bebree ɛwɔ hɔ a ɛno so yɛbɛyɛ saa da no a no football no ɛnam owura santama ne ɔma ahyehyɛ no saa da no ne yɛde bɛwie yɛkɔ na ayi no a yɛdwoada ɛyɛ nanahema ne ne mma mpanimfoɔ ɛbɛyɛ titinuane bi te sɛ ɔgɔ aprapransa akapinchi nuhu ɛne ne yɛkeka ho nyinaa no nahema no bɛyɛ bi wɔ ahemfie no mu ha yɛno firi hɔ a enti yɛno firi hɔ a yɛbɛyɛ clean up exercise a saa camp ɛyɛ kwabena saa da no bɛyɛ nsiesie wɔ kurodua mu ɛne Kumawumanhene kuro biara so na raso hi ne gyina ha ɔno raso ɔn bɛyɛ ɔn ne bɛdi animu ɔmo siesie kuro biara so deɛ ama na yɛ yie enti ɛda no pɔmpɔ so paa no yɛ 15th no sɛnea meka yɛ no efiri mimi da no yɛkɔ akɔwie no kwasiada no enti ba kwasiada no bɛrima bɛkɔ akɔyɛ amaneɛ wɔ bɛɛ mu ɔne nan ma ne nananom a sɛbi yɛkɔ bɛɛ mu ma kɔyɛ amaneɛ yɛyie no yɛbɛkɔ hɔ yɛwie a yɛbɛba ahemfie no bɛrima bɛ abɛtena ase anɔpa no na wagye nkyea afiri sɛbi ne manfoɔ hɔ nananom ɛne ahohoɔ a wɔn bɛbɛ nyinaa ba bɛhwɛ sɛbi papa ne bie nyinaa anɔpa no bɛrima awie a ɔbɛsɔre ɛne nan ma ɔmbɛsɔre akɔboaboa yɛ ho ne abɛto santen afiri sɛbi ahemfie a saa kɔsi papa ase ɛhɔ na adwumadie kɛseɛ no ɛda no ɛne ana yɛde ɛkɔ akɔhyehyɛ soɔ ɛwɔ hɔ nti yɛkɔ a ɛhɔ amanneɛ no biara sɛnea medi kaakaeɛ no yɛbɛyɛ no hɔ pɛpɛɛpɛ nti obiara ba a ɔhwɛ bi na ɔhu sɛdeɛ Kumawu afahyɛ ɛfɛ no papa nantwie no ɛsi teɛ meda mo ase ayira firi kodua no no o kodua no no ayira firi kodua no no esre so kodua no no wona ayɛ saa kɔkyere kwakum kwaw o kodua no no pin wachie o kodua saa wensai o kodua pin wempim o kodua sai a wose mensai o kodua si enchirimanti o kodua si no oyoi sansan fi kodua no no ayira fi kodua no no
One why your one masan sanko bia akosa kwantimfie. Ya kwati wenye yie. Ya de akumasi umu anu agye amre. Ya fu ase a wo boy ayemfo. Ententembe jankohin a wuye na anyinyi si nyina. Akware. Onu no. Kodua twibo kodua. Onu no. Una ya hu ya husa akokire kwaw. Uni ya chechire wan chechire wo. Uni ya pim wan pim. Asansan kobi. Ejibi wan yie. Esanu wan yie. Uni o ya prekese jana kwa. Ufiti okutia na ho agigi afie mu. Mpani ni kola suro wo. Anwite hu. Edi okuma duro no no. O prekese jana kwa e. Oni wani o. Epani suro no. Eni be ma twibo kodua. Okware. Asue. Abre. Ame. Famitima babre mi o. Osina de ni o. Zinya be ma twibo kodua se be ba nanu. Ene bie ma sabe. Be ma twibo kodua no akaka ni. Akane ne ane edoso no. Yantimi be ma twibo kodua. Ya na yakaka krei ana akaka no. Odi tuo ne bo wo. Wo se adaba ne bo wo a. E de sutrase mama jamra. Chanchame. Je ko hia unye no na nyi be ma twibo kodua. Said the iron. Sure. Very central for our Sure. they call social media. Sure. They call we are here for nine. Sure. No, say, Mr. Nana, me put talk a crack. Sure. Nana hima. Sure. Nana Kumawumanhene. Sure. Nana no. Sure. Distinguished guests, Sure. sons and daughters Sure. of this traditional area, Sure. the media, ladies and gentlemen. Sure. It is with heartfelt gratitude that I welcome each one of you for gracing this significant gathering with your presence. Sure. Today, Sure. I have the honor of officially launching our much anticipated Papa Festival, Sure. which will take place in March. The lineup of activities from March 3rd to 22nd, 2026. Sure. The climax of the festival is on the 15th of March 2026. Sure. And it is a sacred opportunity for remembrance, reflection, and renewal. Sure. This year, we will celebrate the festival under the theme Bravery, Unity, and Identity. Sure. The enduring spirit of our ancestors. Sure. This powerful theme embodies the heart of the Kumawumanhene traditional area's heritage. Sure. Our ancestors distinguished themselves with remarkable courage, Sure. unwavering resolve, and a unity of purpose that has shaped our identity. Sure. As our elders wisely remind us, one broomstick can be broken, Sure. but the bundle is difficult to snap. Sure. It is this unity that has always been our safeguard and the foundation of who we are today. Sure. We assemble today to honor the bravery, sacrifice, and enduring spirit of our ancestors Sure. who protected our land, preserved our culture and traditions, and upheld our values and identity. Sure. Their courage has bestowed upon us a rich heritage and a promising future. Sure. As we launch this year's Papa Festival, may it rekindle our collective pride, renew a sense of responsibility, Sure. and inspire us to follow in the bold footsteps of those who came before us. Sure. The Papa Festival reminds us that true courage Sure. is not found only in battle, but also
in our unity, integrity, leadership, and steadfast commitment to safeguarding our culture in a changing world. Sure. The Papa Festival always provides the opportunity to honor the bravery of our ancestors, reconnect our youth with their roots, Sure. reinforce unity among our people far and near, Sure. promote peace and development, Sure. promote cultural pride. Sure. As our elders say, Sure. a people who forget their past lose their direction. Sure. The festival is therefore a call to remembrance, a tribute to courage, and a renewal of our collective responsibility to protect our culture and values. Sure. The Papa Festival is a sacred time to reflect on our identity, Sure. our origin, and the legacy of strength we have inherited. Sure. Through this festival, we honor ancestral heroism, reinforce the bonds of unity within our community at home and abroad, and encourage our youth to embrace their heritage while actively contributing to our collective development. Sure. I therefore urge all stakeholders here, Sure. Nananum elders, the youth, women's groups, and the people of the entire Kumawu traditional area, Sure. to support this festival wholeheartedly, Sure. ensuring a peaceful, dignified, and a memorable celebration that befits our ancestors and holds significance for generations yet to come. Sure. May the spirit of bravery continue to guide us. May unity always bind us together. Sure. And may our proud identity endure for generations. Thank you all. Sure. Sɛ dwumadi afahyɛ Sure. mfie bɛyɛ dunkuru ni yɛnyɛ bi. Sure. Yɛnyɛ bi. Sure. Deɛ twa to a yɛyɛ efi mpienu ne nson no mu. Sure. Ɛnea mmea me so mbaa ba bɛhwɛ bi. Sure. Na yɛ nika hyɛm paa. Sure. Sɛ ɔhwɛ akokodisɛm a sɛbia yɛ nananom ɛyɛɛyɛ ɛkyerɛɛyɛ a na ɔte sɛ Kumawu yɛwɔ adeɛ. Sure. Nti wɔsi yɛ som yie. Sure. Na mekenkan no yɛ heritage na adeɛ na yɛ nananom deɛ gyaeɛ no ɔsi yɛ som yie. Ne yɛbɔ ho ban. Sure. Adoforo ahyia a yɛka na sɛ na wabɛn papaapa. Sure. Na ɔyɛ obi a na wabɛn nti na ɛyɛ ɛdin nipa yɛ adofo. Sure. Ahyia no kyerɛ sɛ wabɛn. Sure. Adofo abɛn ahye wabɛn ma wabɛn. Sure. Nti ɔno deɛ ɔno ne fapem ana ɔno na hyɛ saa dwumadie ase. Sure. Na tete no sɛdeɛ ne yɛn nyinaa ase nim no Sure. na ɛkum na ne yɛde gye nsaase. Sure. Ɛkum na ne yɛde gye nsaase. Sure. Itu ɔno na saa deɛ no ɛfiri ne so a ɛbaeɛ. Sure. Saa berɛ na Kumawu maaɛ. Sure. Na Kumawu edin de apem so. Sure. Nti ɔno ne ɔhene a odi kan ya ɔbaeɛ. Sure. Sɛdeɛ meka no ɛyɛ afahyɛ a ne yɛahyehyɛ ato hɔ a ɔhyɛ aseɛ. Sure. Nti sɛ ɛko no ɛbɛba so a ɔno na ɛyɛ saa amanneɛ no. Sure. Amanneɛ no ɔyɛ saa amanneɛ no nyinaa wie a yɛde sɔ sɛbi wɔn mu gyi di sɛ ko no mbɛtumi akɔ bi no. Sure. Ne yɛde sɔ ɔmo yɛ sɛ ɔmbɛtumi akɔ bi anaasɛ ɔmo ntumi nkɔ. Sure. Na ɔno na ɛnɛ edi kan a ɔhyɛ aseɛ. Sure. Ɛyɛ aboa tuntum. Yɛka aboa tuntum a
Nantwie ben Prono kuma na fi wetwa ti wo twa no oso momome te bi di asekan ebi di ma ebi di atuo no mo to bono na aboa kese ni eso eya na hurato enya hwe ento oma ye nsa wi na chese ono adofo ase no betimi akoku no bi asaba if so waso no wan hwese wakari no wan hwese eku no betimi akọ no wa we nyina wi no se ni amososo amozo maka amozo me ba be so mo ahwe eti aboa no wo mu ekum etwitwa no kitinkete wo mu de kukukuom mo tutu fom se de nana ekire mu no wo mu de asa fom no ye de asa fom no ade enwanwa wo mu ni se be hu na bin abin ya mfa matches nye ya seja bia ni hwi nim enwa ne se tutututu sa na be na fi ya sa omo lai omo so ombe kokon no momra ujira ono wo hwe mo ita akoya selection na wo mo omo so ba no omo so asese omo yie ebi di bansre no bi di niema to de o ma tafra ye ne ma omo so ba be so ma we se ko no betimi akobi anase o betimi kobi enti sa wo ko na odun sa ehiem kukuonum na utimi yi na se hyewa no matufu se krache ade no ntimi ko po ba bi fa na se odun sa ehiem na yi nam no na se wan te hwa na che se wo be ma obetimi akọ eti ni nyina akoye akokodru sem nyina akoye ahofama nyina akoye tumidia samre no na wo mudie enti na nsisaya ewo ho a na omudi ye selection omudi ye inyimu na ye de kwa akono so ye kwa ni akodi nkunim ti ofa sa kwan so je sase bebiri edeto kodua akonwa ho na sana sem na ti ankasa enti onu free ho no eno ache nananum bi ba kwadwotwunum ba obri yebu anum ba ya babesi Africa so eno so ne dia so sa mre no so na ekunu mu apeja 1680 ena sa kun ni sha se ye atala from ha no ha empatam ha wo ye ohina na wodin na ohina na ni mu oduye na obia shiro no nti atetia na no otete ye ena na Africa ye se dabi won tena ma onye sa to obe sha se na oni no wachichiri sa na otete na sa mre no a free 1680 no ekonu sha se 1680 ekoko pim 1698 and the day bia fie be de bi omo be kokuru bia na papa e die na omutwa na omutwa etina ye ka se akoye mfie mienu ebire bia na omutwa sa na fi se tem bia na omugina kun anim ti o be kwa se ye sorre so betimi akwa ana so ntimi nko di sa mrenum de na sa dwumadie no na ekoso papa ti wonu anwe kun no na be ma tweba kodua so ebeto aso ti wonu na di wie kun na e ma ye di ni so nkunima o pe ni be bi fa ya na se na me kan tete no okokun na di kunima muni ema ni ade ni nyina no be ye sebia wo a wadi kunim no na ba be ye wade enti kuma wo ye wade de me kan se ye wade sa heritage wi na ye nananum asomua ababe duru yeso yeso nene nananum adaroma ene madaroma sakwanya ba ho se mfie dunkunini yensa dwumadie yemeya bibi nti na nansanka mu ena nananum adaroma o ma yi sa ne mani nyina free wa ma na je se o si yi sa musuo yi na yede
epipa bibia na bibia yetin emaye enti edinkunimdie na eba obi krata na mekan na edinkunimdie na eba emaye mabunu no bebre nim na de ban enti anu so be kire ye mabunu no sede ene amasitie na feso de ayonkofa so ba sabi womu aye to nsafro omu ba amanone ni ade womu ba omu nyina ba behwe ade iti ade enkabomu ede odo ede okro ye ede bibia ebre ye ave ede mpuntuo de putu development eba tete no ni ade sika ni ade na ye sese no sa fache we yenam so de je eniama bebri ede ba eye asasi so na de tie no no enti dwumadie mesire nananom ye nyina yen fa ehun hiem ye nyina yen fa ehun hiem na yensua abakosem niema ayi nanam ye ya omode ajaye baby a ehia me pa o program mu eye bema tweba kodua lectures no anu ye be ye no school mu ho ye be ye role play ye be ye drama kakra na fe akugu dam wo mo a historians wo mo ma bakosem kuma hunsam omunim sentiment bema no mo be kire yase yenti na kuma wu eya sentiment bema bema tweba kodua ede ebe no ba ye obeye mfie dodo se no tena konwa so mfie miensa pe no tena so ase mfie nan pe no tena so na enso so djumadi obedi ye no kakraka etina ye nananam ka se be ma be ye de be enye sa akura na bese me kire obeji ni di wa ma be ni kire mfie miensa pe eso hwe niema otimi ede ye nti lectures in the mesra mo munyina nananom ene media monfanko mayena obinya obia amra no ma metie na bibia nye kama historians ne ba no mo doso years and years enu year forum kwa sembisa bia obia otimbisa me chirechim ama bibia timi ye kama nti sana je no etie ye nyina ye hye no so ye mfa endi djuma se wo ha na se program no onsanka bia onsanka program bia ko register wo na jibi adikrofo no mu nyina mu koi mu ko bodawro se ye nyina na ye yade ye no mu ko nam ko bodawro na bibia etimi enkoso emaye t-shirts ani sane ma na edi be ye nyina no yabo ano wo ho ye onveli eye ayine logo nu pe ye be chase edi amamu medamase damu nyina ma se mo ba ye mo nkoso nta ye chi se de mo ye nira me gidi se djumadie ebe koso aboa ya ma Kumawuman ewia Kumawuman koso afani ntuma pa efra medamu nyina amase nanom afei na berma safo twirebo akodua woni wo maame na se 1.5 na Kumawumanhene ni nanom po nkonyasofo sabi yewura na mrahye bedani yewura ns yaw anim wonyina ekotwa wo mamu ne yede apa Kumawu papa Nantwie afase ne yede apa ho ntuma kora de akire wiase nyina se afei de yapa afase ye ho ntuma afei berma safo akodua papa afase no ho ntuma wia yewura ogusu a wo chiachia na wode yakọ sabi fitiewu
Chilean Cosro. Enti pempen so ya di jumanyane ba awie ya ne mpompo so le se asenso de ene no ma godo ayaye ya ye de dan ne di no bema safo twa kodua Omanhene ene ni mame na asa wamponsa ne atankonwa nyina omu gyina mu no mu apa jumadi nyina ho ntoma ya ye wia na ekire se papa festival 2026 ya fi asie no enti bema dawoma ene ni mame ya de apasoro mo na omu atwam amaye enti pa entuma yi ho papa 2026 ewo nyame eja nyame oba nyame wo nkunkuti mo ne nyan ka se hure na sabe ya beda ya huso se kumawufo eno na beboa ama susuma ya nanam edisi ase no aboye mu ba na atoaso ni akokode na kumomai apa ne to mata efra achirama berema ema ye kan se nsuno na asantobie ni bi ni ye t-shirt ahodo ya de beye t-shirt ya wo run neck wo ho ya wala course ni de ka wonti no run like no city abiosia sister Ghana cities na say ya wala course bi so ha 100 Ghana cities and I say no 250 and ya wo register key holder Saudi to Sapwaso and the opener Nina so mesa holder adekwae the DSC na adekse from the 3rd to the 22nd of March and you know ya papa mutuma it is so ya papa and odo emekwa na yekwe Get the phone on any
Ebusiafo yewie dwumadi a ene yeba bayuma fiem eye mo babedi ye ni na yewie na bibia besie wo Kumawu ha efa papa Nantwie afase wo de Nyansapo kasafo ni ye mama so nsi ye mama moniti a adehye ebe mu sede mu nim na nasi fom ekoye amamre eni amane berma no no asafa na pakan na fefefe sede nim a ye de ba no afei na ye ko na obekuma memu a ade ba ko a ye fe na eda nso an se ansa na do wura kuro na nkasa mu yie pa no wonum konton kura na so de ka na run about no eho eni aye berma twemu akodua enkari wogina konim ewo koano ema atamfu twifa no so ma asante bi ni honni fefefe esie wo se ne bataka yekese ene na koche na etuo kura na esie eho ena yedi yani echiri se de emohu no dom na agitwi ene trada ye ko ho no
ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerikasa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na